Yo awia de yema Brekuman ene Ghana man nyina ha. Eye Brekum adehye. Ere Brekum panimfo. Ere Brekum abusia panimfo a ekona fo na ahye. Pona abusia na yahye. Yo Brekuman. Ghana man. Ene adehye yahye nyina wo Brekum antemu ha. Nyina mun ya so na mun ti asema mebekan. Se bi din namframam e wo Brekum ha na ekoso nyina no amanfo de ani ehu. Iti atwamu ane se nra na ekoso Brekum asena na me ahene. Asi hine de ni nua se konwa nro de ko kira tena konwa. Enya amamre ne amane ekwa no. Meta kire mu ha da bia ene se asene koduru manhia. Ntam ka bam. No kwaseme woma ese nka epie no empie. This asunti eba no dia se na kodane. Regional House of Chief. E wo sunyan. Sebi impredia san sebi osom Brekum. Enya asantefo. Yana nanu na efiri ho ba bagikiri kuro. Omba enso omba tu nipa, omba tu nkuro bebere wa. Enti nya nipa ni nyina na sebi ya sokorefo. Bidim fin den kira ne ekeka ka ho. Ye nyina ka bo ma ya kiri kuro na ye. Ohini bia ya de besi Brekum akonwa so nkoso ankire santenyine. Osua Brekum ha na ye wi a de na akokire ye nana asokore manhene. Na aso ensa de yakukuma ase manhene o santenyine o yakokia no ye nkoso ankire no. Ena de ne aba ne se Kofi Asante akoso ankire otumfo. Brekum ya amamre ne amane ekwa no no. Fritititi bemfie be ya hasedi ya Brekum beto bia ni wa akoso ankire otumfo. Na anura de ekoso no munyina munhu se asem wo kotwa kotu nkoa na wotumi se otim de ka asem no untimi mfa otumi nya de awope se de anura na ekosi ho no na ye Brekum yie se mpe Brekum yie a sabi kirikiri ni jaya keke nso be jai kanura na esi ye na kraso nyine o de ne dom eye na kwakunsia na chedi abo asefo na nka esu ye bo yiridi de ye ko ho a nka de basabasa beba ti abrebia mekasa kire esre Brekum man se obi anya di omfana ni hwe na semra wo Ghana de a ye be ka mantiase a ye adwuma ba bia sese to a ntiase be ye adwuma no Ghana band beto na sese ye kan Yankopon anim nipa ba ko ntimi mfa ne tumi nye bibia ye dikan aye nana me ahene me wachi amankora chiam nana jase asokoro manhene oba panyini afiam frama ye ne so ne nsade ne si akonwa so ma ne be ye Brekum manhema Brekum akonwa ne kodi ye ma ho mfie be ya hanu ni nachi aye men nana asese ntina akonwa so efre kwakunsia nana kwakubuache antina akonwa so sese onda ko gina otumfo ko kantam ya otwe amanso akonwa no ebedi esam free ye ma ho bedi ye ho enam so ama akonwa no bedi ye ho no nana amia hene toso mienu na ye de akonwa no ma no amia hene toso mienu free ho no na esenka akonwa no eba nana kire di abo fam amia hene sre abusua se yekosia sokorma hene yekosia akonwa na amia hene sre abusua se ni nuane amankonadi awu a ode na sie akonwa so ti amankonadi awu so ye nipa bia antena Ghana ha abrochire noti nti onima mamre ni mamane enti eye ni nuaba eye amia hene kosia jewa osrese busua se ye nti ase manfa akonwa no mano nyame anim asokoro manyene di sasa ne to ye ni no abusua ni nyina na enye yede na asemo kan ne se dia oka no ompese bia beka bi nti akasa wi na nso ma abusua no kora no bebre esane si fom ebai this asunti ebai no ampa nana jewa na edin si akonwa so ne ma ne oye no kuro nga no emmo abusua no enanso
mabusuadɔ no nyinaa hyiae yɛatwa dwane sɛ nneɛma a ɔyɛ no brekum ha a ɛbɛbɔ maa no nti no yɛatu no akonnwa so Albert TV so me afidi kɛseɛ ntintan so ama obiara hu sɛ Nana Akosua Agyewa amammerɛ ne amanneɛ bi a ɔbɛyɛ bia no ɛnyɛ adwuma afei deɛ yɛkɔtee a ɔde noa ne nua asi akonnwa so wɔberɛ a ɔne abusua nhyia nti yɛngye ntom sɛ ɔhene wɔ brekum ha yɛatwɛ no regional house of chief foɔ bɛnsɛm no a bɛbɛfrɛ a bɛbɛka no ne yɛayɛ sɛ ɛtɔ no ɛtɔ hɔ na sɛ ɔno ne deɛ a yɛde bɛma no yɛde deɛ a deɛ ɛfata sɛ yɛde ma no no yɛde bɛma no nti yɛsrɛ brekum man sɛ munya abotrɛ twɛn honhom na montwɛne sɛ na ano wɔbɛde nkrataa bɛtetare kɔɔto ahemfie hɔ ɛfiri regional regional house of chiefs de nkrataa bɛtetare kɔɔto da no ho wɔbɛde bi akɔtetare ahemfie sɛ obiara ne tumi sɛ ɔbɛpagya hene sɛ ɔyɛ man hene wɔ brekum ha gye sɛ wɔmatena sɛ no so ahu baabi a nso anam ansa a nipa no wɔ tumi a wayɛ maame nnora wabu so akɔ bibia nti yɛsrɛ ɛnora sɛ na nkɛsɛ sɛ yɛn nyinaa yɛkɔsi n'anim ɛsiane sɛ yɛdɔ brekum ne yɛpɛ brekum yie na mpanimfoɔ wɔ brekum ha so nim atetesɛm nana yi adɔm boakye ɔbɛdi akonnwa no na ɔyɛ ba ɔyɛ nkabɔ mu sisi dane ahemfie kora suo sɛsi yɛ timi 1949 na nana boakye ɔne abusua no ɛsiiɛ ɛno akyi no tama akonnwa no tɔɔyɛ a yɛde ɔma amea hene no Nana Boakye frɛ abusua no ɛyɛ agyafori adehyepanni ɔne kwandi amono bɛɛ ne bɛyi bɛsika saa nipa mmienu bɛyi bɛsika sii hema fie ɔte sɛ mogye akonnwa no ama mode hyeɛ no deɛ a ɔne ahemfie mu nsi nti ɔfa kwandi amono ɔfa ofori ɔmo na si ahemfie hema fie ɛsi osisi sɛsɛ deɛ yɛnkɔte a Nana amea hene Akosua Agyewa a yɛtu no akonnwa so no ɔde ato yɛnim pray sɛ ɛyɛ Nana Kyeredi Aboɔ Nana Kwaku Nsia nananom mpanimfoɔ a wɔn anya ɛba bi korɔ wɔn nya adehyeɛ wɔn yɛ Francefoɔ nana maame kɔka wei sɛbi abusua wodam bɛyɛ mfie bɛyɛ ahasa de ayɛ wo tum na sɛ obi abanti abɛba akuman yɛ obeyi wo afiri mu a na ɛyɛ nibresɛm deɛ sɛ yɛfa sɛbi yɛfa yɛgyan yɛ kita na yɛ konkondene ɛde to hɔ ma abusua no yɛka sɛ yɛbɛhwɛ maame no ama no abɛka no watra sɛ Nana Kwaku Nsia asefoɔ yɛ sɛbi Francefoɔ a na ɛnyɛ yie na kyerɛ sɛ akonnwa no yɛmmɛsie nananom anane nti nkondene bia yɛbɛko a nɔkorɛ bɛda adi ama bahu sɛ Kwaku Nsia ɔnyɛ Franceni brekum mantam a mu nyina mu nim kwadi amono ɔba ahemfie wei ne yɛkɔ nyinaa brekum mu nim sɛ kwadi amono yɛde hyeɛ kwadwofori adehyepanni ɔyɛ brekum de hyeɛ nnɛ deɛ maame ba yɛ wɔsrɛ wɔpa akonnwa no adi no kora no kwadwofori hɔ no kɔdwane to a yɛ adehyepanni sɛ ɔsrɛ ne nsa ɔmfa akonnwa no ma wo adehyepanni to nsa frɛ abusua no nyinaa mɛkɔhyia yɛ srɛ sɛ ne aka di yɛ maame baako aka no nti deɛ ɛnyɛ hwee mompene so no yɛmfa akonnwa no ma ɛnsɛ sɛ nka hɔ no akonnwa no kɔdeɛ ɛsɛ nka ɛba Kwaku Nsia hɔ nanso aka no nko a ɔte Kwaku no nyinaa yɛ ɔfɔ te Kwaku ma me afia mframa ka ho bɛnyina bɛkasa kyerɛ abusua sɛ yɛnyɛ abotere na de yɛmfa ma no na akonnwa de yɛni nka so ɛnyɛ dan a ɔbɛfiri ɔkɔ a akonnwa no abaa nnɛ akonnwa no tɔeɛ a maame asan sɛ ɔde ɔma noa no akyi ba yɛnte aseɛ na nte aseɛ kyena nti yɛde asɛ no akɔdane regional house of chief nti ne yɛbɛsi biara no brekuman madaroma yɛbɛma maso ate yɛnsi mu so nti yɛsrɛ sɛ obi anyɛ basabasa ɛwɔ brekum ha twɛn ne yɛhia montwɛn na ne yɛbɛsi biara no maso bɛte na amane a mewɔ ampɛsɛm de to kyerɛ mu meda mo ase nananom wɔahyia ha mmaa ne mmarima abusua nyame da mo ase sɛ Akosua Agyewa sɛ matɛn kata meka no asɛm a adeɛ bɛkye mfie hɔ a na ɔte a akonnwa yi Nana Amea ɔdi akonnwa me nkitakyiniɛ
nua kosi ebo aso akondwa atada so na mama be twe yesa sundwan ye kwonwanchi ye sina ne ye fa na ngama hima chiniye ba ni kita de ya nko akondwane ye koya nyankopon akondwan obedi ho no de onua ba me so sreye na odi mi si so awte so nyina me abusuafo ba ya be nkasa nkala be do fie ho nyina kama ya ye bibia mele fofuto nda de bibia nfo bibia mele ye nti ya kitwe na ye tie ko nda ho ye ko tesa to ko ni na juma be ale ma te won kan de ya nko akọ adwane ya wo ye nyina ma te ko so na ye ni guso a se no akondwa na sana to wo wasane de me manua na nya ndokule sa akondwa ta behia ba na no freye se ye mbla no ka be nkopo be ho me nko o de na kondwa o fre bia na ndale bla no wa nkwa oye bibia le mfle be ba ma ye kwe no ye kwotena si janta oba ya le sama fo ba on fa kondwa mania sama no hane le fa kondwa mania so wa hu sama ndila ngo be hon kasa la so hene be ka le ko hene tam on fa mo so an fa be sankan se wa fa mo so be hon to aso be sankan santi on va mo so le jise ho oye panatne akondwa fan ofilibe nkuma okonifa ofilifa so okobenku bia abo kama na bibia akoso da mentuwa me kan ye maya beka ye betna ye bekin beka bia so ni wandi tro ntime ndia pa no tano ya waka ni nyina de kwanne na sabinu na de sanum de se na sua ne na manfo a dati to be bo aye nyina nya me hira ho ma mon koso ho moa ba bile kunyine le kumani nya ne ntuma pamfla golden city aban ma pamfla le ko sua je wa bo bile kumai no akondwa so dan fia bravo ye kunda so be tanasi da ba yinipa na da dinasi so non kwa ntimi si hin ma ni o se ni no be sino o de kile dia bo dini na to bia ni dini no so wa ja man kula dia wo ho o ya no kula sa la cha se ale ye fili ko ntuko se hin ye fili no o jina ma o panye afila ko dana ho ti anya no kula so sa ti Nyankopon twe dia mbon kwa onu lu si hene le sunu tu hene ti se ta san no o nyame san no fili sulu ma o dia dua na na no beso ti wo mo aye na be nka ma bibia onko so wa no wo Yesu dini abusuafo we very clean multi-purpose liquid detergent abedwa so for kra liquid soap and on the hospitals, chopper operators, washing base, laundry services, any jumadia biaudia obehia semina ede nyame for ede amount very clean multi-purpose liquid detergent abusuafo emu piankasa enonti wodi kakra bi go niam so a ebeba huro saa woni zu a kopenso ebise twa huro ankasa na aneje sam ne se wodi papa wo dem ana wo si niam a ehia eja wom no enya asam ketwa emma onema mu ye hwam na wo dem so eye hwam na wo twene na wo twemenu na ehia nya mfiri ho enonti enei nyamfa so kese e wo sika so get value for your money. Choose very clean multi-purpose liquid detergent. It comes in 3 different sizes. You walk as here. Adantamu, and in the ketwa, and auntie, send your sikatia biano, Ubenya also, and oh dear, and they, run a promotion, auntie, Yatitia boss to say, very clean multi-purpose liquid detergent, dear, and panemani. Na enema mu yehwam na atia ni sasawa Sanaba di this way na won say Jody 0542 558926
ana 024045752. Vera Clean multi-purpose liquid detergent. Se wo tu akoton ana o to de baako ebo na da form e de ma o. Eno nti abatan we aba e de amamo. Vera Clean multi-purpose liquid detergent. Eti ade so. Audio Jungle.